Baby anyo share baby aso ne ha baby e so enipa na wo ho enti na me ba be kan nipa no na yetimi akoye ni ansa ne abeto aso no Mọborọ Asem ye kan cha wo se edwuma ko biada Roma e na wonom so yasene eye secure sanitary pad amoasia papa pa ni ye eya hotetam what the sa opie to mu anasa wo draws mu wa bra oboso me akwantuo no wasimu no wa se wo twa afesuo no a wa hu e wasa wo boa wo ho ye no kwa afesuo de begu fom no sa wa mo wo hu ya mesa be sa egu so na de nkeka wa na e ba be keka wo ho e sa na ye nim guase ye ferie oboso me akwantuo no we na wo hia e ya hotoso e ba wo bambo na asa akura wo boso mi ni nyina mu na wonya bia mesra wo e ya bomodea na kai hu se ye de 10 Ghana cedis pe na atoso okwana so obi atomu a e bia okoe ka hyentu ade na pam so mate so ebi atene de so ebi nte so ba we de secure e 10 cedis we okwa koton do sopo mu a eye Mama Excellent Cosmetics next kwan no e wo Kumase Edum PZ afa kwada so estate taxi rank ho kane Asempa pharmacy lemu ho na e wo e na won sabeka no momodi ane 0243 862158 0243 86 2158 a secure sanitary pad endpoint homeopathy clinic eye ahotofie de ho mema mre yo ho nsem ho nyina ye kwakoso de gu wi a wo de awode peme na wo de abafie wo de ababe Kenya wo ho ofie aye ka chosa wo ho nsem akoye ha anasa wo de na your prostate wo ha wo ntiri mu onyale wa hodo e bi ti sa wo brebo mo de anasa wo se mu de no fakọ wi e wo Spinters Road wo Shell signboard wo e na won sa e be kan ye wakra ha se no krono ma boy here Kumase so e yade aye wo ho na wo be fry 0244 86 7068 0244 86 7068 na bibia so atimi akoye diamo na 0274 234321 Abava kwa Hajia special local foods. Hajia special local foods ni aduane pa fie sa na ye frɛ ho. Sa afi o petiti nuane no a sabi gise ye ka ho abakwasam na kyerɛ wo a ko Hajia special local foods. Ebi ya peprensa, ebi e top high, o de okwa se Hajia me petokon obeya amawo. To fufuo ana tokoko ne nyina Hajia ye ho adwuma. Hajia special local foods aye kan se ye mmole aduane ete se gehuo banku akpele ni nyina Hajia ne moyo na abetie nso ye pie enu ye sam de na still wana se bia mako ana se nkwan bia pese de die bia no so no ebi wo ho se okoto mako aduane na so opeje ne je ne bi wo ho ye twitwa gu so a etimi sa wonu mu aduane nyina akora wontimi ni na so Hajia ho de no ye frɛ no obedi adibio obi wo so so agye ne ma ye de ya to so de no de apropro na wo de aye enkoso esintosi proye ni onu akwaya maame ayese no watu ni nyina hwe agum owi anu akwayam no de aye aduane e ba se keka esamu opomode ho nsem toto ape wo didi aduane pa e baabi e ho etie e ye Hajia special local foods se wo didi ye kura na wo nyare anti se ya se wo tete aduane bone ma wo yefuna ebodo no ma e ma wo sa won pesa wo besa wo abra wo yefunu bodondo dia na wa kire mu e wo e ye Hajia special local foods na bibia koye e dia ma yemfa wono ma no and to 0246 359921 0246 359921 and 0535484392 ye be kwa yas toothpaste any toothbrush wo did we ajuchu se enum kan ni monsa ho be so kasa no akasa ewa kokodro mu se wo tonyomu akokodro mu wo ho wa chede pa talent se otonyom nso no okogina so da na efefo jan bi wo ho no mu use microphone baako enti wo hu se wo kogina mu aye dey enti sakura wo lidi ebi be baake wo se wo hu enti wo biem na ano ehia bo no obi atwetwe ne ho kwa eche misro enya yas toothpaste any yas toothbrush no less the company limited and award this ese
ɛho enema kadeɛ papa we say e de abadwaman so baabi a wode wani ɛkyerɛ ho abonsa bɛka bi ama bibia so akoye e de ama ɛyɛ Yas toothpaste ɛne Yas toothbrush ɛna yɛ kanfo e de ama wawie weinom ɛne enwumaku ahodo a wɔnom ɛbɔ yɛn adonten abɔ yɛ chidom ama ɛyɛ Mọ́borọ́ Asem dwumadie ne nenso yɛtimi e de abrɛwɔ apamene ɛbɛkɔ yɛ nua bɛma bi so okay adame kan asɛm bi sɛ wotutu ntakraboa wo kunu na wotutu ne ho na se enra na ye oba ai na ye bema na se woto peti ana se mfna mahuko a na wo sa kwosesa e be difficult say ubenya ni nyina na no kam so to da bia ya na yasene yiwan kam no kre se yiwan kam nim dia se wa ben wa che e ye den a o se yiwan kam ye de o se an kam ya na yasen yiwan ai no kre se ye kan to so na obeyi wo ho ano you want no first pa no na ye ya abreso no misa no na eni twa akire no na ye di yeti na wo yeti mi twa to say the blade dey twa say nenne mode blade dey no aha na twa waya na ya pa na ano na ano so no ye say anokam no eni say obi di na no aka asem bi ama no akọ wo hu ya hu say ewura sense se kan na no ya se say wo yiwa na dey etwa wana ha ntina ya na ye kasa no kam yasne kam yes yiwa ye de tray etire ho nti ukọ nkranza nso a uka yiwa na am obi be yi ba ko akuta yiwa ha na mo uka yiware no ho sese kan na wo ka no ani aka fo be kasa yiwa amo we yiwan apamene ya nsa na ebekọ yedua bema no eso no yefa we say my tiefo na ebekọ no quick na yekọ yanim the one who knows himself make up bro chirem oh okay the onim ne ho no it's never disturbed ya na nhano by what others think of him the amanfo Jennifer na ho no ya na nhano and then na ya mpese ya dwendwene ho the onim ne ho no the afoforo Jennifer na ho ne nhano ema ne nhaw empusu no ma yenkanto so ema ne nye ho emfa waso enkọ wonom nchen pii okay ne to da bi o mama ohweni ya na ne ho dey na eto da bi wa ablabom na pam ekwan bi wo na se wo twa ye nhwen chen ye si nso a obenom ne ye nyedai chen no kre se woodnam etwere tia so na se wo twa nso kese a the moment a o focus e be free etwere no so no oh what to mawi wo nso ni mu ano no odem na to da bia wa ablabom no enipa bi wo ho a wa ye won ho abonsamfo won pese ba bi a wo kono bedu ena wo ya o ma o yi de seka hunu na wo kobo ena wo be ya o ma na kosua adwuma de seka hunu o daachi no yeah e kan na wo bo won oba ne ho no enye ka hunu kwaso ne pia wo ba no wo yire na wo pia no wa abrabom no yesi ensakwa na ensaba nifa wo ne dware benkum ena benkum adware nifa enti ato da bi na sa wo moa bi na pesa wo de boa wo bi a wo kindness bi a wo beye no entieti amanfo ano e wo musi asi nipa bonefo ame hu nipa papa na so kete cho be ma wo se de nipa asi ase bi a nipa bonefo akodru bi ano ye wo nipa papa wo enti pim ko wani ma wo papa yo ni mu apam to da bi a wo abrabom no sa wo de wa soma won mu pia wo be hu se wan kasa no wo ye disturbed wadri ma yo kesene ne ade ya meye menya na ase menyai wan kasa wo ya ade no you know yourself better than the others know wonderful obi ani wa mesimi abewati a woni me chan me ho wo kasa me peme ma sem na sa me nim se me peme ma sem a eno na eno akoye den men se hwe eno ne nsesa me e ma me nkwaye me ma sem nso eti ye ka kire obi ase be focused be determined na enye disturb do not be disturbed by what others think about you okay mo woni nsi de wo ye so weta so entietie de ebi adwene fa
Ebasa ubedru baby a pesa woko. You can reach your destination. Apamwa be my fancy asenum na yenko yenua bema no so sese. Na ene ye ne yenua bema bi Mr. Asante ebebo enkomo na senia eto da bi a eya na meken yiwankam eya nanso no anokam so yade a eya pa mo hwana mo fra me nua bema no emame na yane no emo enkomo sese eto da bi a wa brabo mo no omama ho ahi na ansa na ye babewo eye anase ye babewo pen akora nyansafo no na panyin sebi kwasea etiase eya na yenim se mpanyinfo ho na so toda eya na enkwada na yede wonom esi ejakese etese ahini adwaso ewa blabob the fact say o maame entimi anya successful o papa etese bese kwan bio wentimi amobra anko nanim te se de ebinum nyinya won ho no eno nkyere se be soso meka what say na namochi na metieti ya da bi yetimi wo se be ya ye ma no wonum bepa besene yen na to da bi na sa akwada bi kwa akoye ade bi a yesi ene ono nko ane wo bi afa na wasi so foforo wono nko ane asemesi anase wo benten na eba ne sa ya na ha adwen enti no yenko na ye ne yenua bema Mr. Asante enkotwetwe enkomo na brabo mu asem bi a eto no na woje ne ho ba bi a na enje wo kire se edi ne dem ewo ne kremu edi ne dem ewo na brabo mu na ne sunsumpo no akwa ne ya edrumre bi a enkanya mpanyimfo bi ebe mu a enka wo ye bone kenya mpanyimfo bi ebe mu a enka wo ye bone yenko na ye ne yenua no enko hwese yensa ebeka na Mọ́borọ́ Asem kai na hye nso se wutie ye ne a eye Sompa 106.5 FM Accra wo sati dwumadie yi ewo eye tachiman Sompa 106.1 FM enkranza fo asomu ewo Sompa 90.7 sanso na doma oti yenka eye Sompa 101.3 FM sanso ena takwa eye Sompa 101.1 FM takra de 40 yen ewo Sompa 103.3 FM na decoder no so no eye live eye Sompa FM Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra afei Sompa online enso anasa Sompa FM so wobo eye YouTube na wonsa ebeka ye ewo ho www.sompolite.com ewon so nsam ni nyina da ufa wa tune no obetimi atiyenka ewo ho na ye na Adam for Pa Radio wonom so ewo France Paris wonom to Mọ́borọ́ Asem dwumedie ama de hia ho so abasem ewo mo no wanya bi ede atreten wa brabo na wode abo won kotodwemo ede adante Yera Asante wadaroma wotiyenka ye mo ha o Yo me yo so mi aba. Na hona muti sen. Sompa FM. Yo adom no fiber. Me hoye pa. Do kropon ase. Wa ma ya so ate se Mọ́borọ́ Asem asem bi ato wo abrabo mo pen ama senia esi ha wo no na ano odin pepe yikura no se wo hu nipa kro na ase ye ne bone. Ye pese ye tibi na ye hu emu ade kakra edebo ye bra wan kasa no ubetimi aka baabi a ukase Fredi a kire yen No me aba me wo Eastern region here me kase na kroni de be frese ye de be ye kakra wa dawo ya te wase na wan kasa no baabi a wo frɛ no ahyase no o maame o papa o munyina te asese na abrabo na ahyase esitie ye ni nkomon free o Yo me da Sompa etifo nyina so ase ane akwanya amodi amame ene me da mo atipi na abrabo ne de so de pregiasa na from sa na me papa ewo ayire no me sa enti na ye tie Sompa na eti ye ikuru ase ya wo Eastern region ase
and I make papa so many years in the canon so there before. I did Abrabono na enough from crack, the cool school a DV, na and twas only 2005 where the baby SS Pepper Akua or the can't go. It is a Baba Cabron and Qua. Abrabono crack, in the admission say that was so Akua Jessica some about the Aqua. My brother, no say, or they therefore crack or crabby Jana, or they did this or the cocosi, a came now with Nikutia admission fee. Everyone no matter trap. We have a admission fee near 3.5. 3.5 a year, 350 cities. And so that is more than far. The Enuma, the Muka Krakana, Yagopo, and the Abba baby. Without said the Asia, that's all enough, Madame. Sompa FM. And see, we JHS na SHS no, and our papa free more and answer saying. Admira mi baby SHS no, I go to Ayetro, so na me papa will free me 19 July 2005. So I tell you go to Ayetro, so na akokra di free me. The time my baby SHS no na akokra or the channel ni hwe. Obi a wo ba betre nso hwe na wo boafo ya wonim se uwie square bi obetimi aboa mo ato so na waje afri wonsem ato ne benkum so sa na wafra ne ntoma ne tentem no sen ena na atenkam no ne emesiti ade ma wo obi ya ba na enye na form kra na na form tatem so no ababeka abroaren kwa abroe so be onye abaye dwuma bi ko dwuma ya ode be na abroe odo eki na form so ni churumu emu awevo eni ade so kakra na gopo ya adoma utumi de be enunti uwie ye na o ma mede ne ko si press na woji sika kotua wadmission yesa na woka pepe emrena ni SS ni na minya admission or training college eti sata na sika sem so hodin sika 350 cities eso na aja edini ho tino sa berwadi na fu kutikem kakra na agokra di jaro no ocho di kutikem for 5 years and sana wutinya bicha admission no ama yetunya twaso akweli sese wonsa ka admission wa she school asesen ena na wosi ye niema na se wosi toto niema abrewa na efu a obete so na nka wode ahwe o kakra no wode akwa akosi press sena na abrabotie wo school mu wo school fees tua wadi die mu ne wontade hye mu ne ade sena na niema sitie Ninya ba na ena form kra over free 2006 no bana da na abai no my allowance and kakra kranti allowance na ye kakra si bitumi dibi atoto ko site se dru si bitwe school fees na e dia kutia e dia atoto ye enuma so ayi baking kai wo school mo na aboaye itino kakra ka area die ya Yankopo ya aduma ya diye. Yanya nenti yese baby a na owon mu kromu ho. Ya di asem bi eto so ma edi wabra boso dempa boye ho nkomo edi epote na esi ene hyase esen. Ro kremi ya ba weda sipi. Emrena jamia aduma ye mabre wabo amema mi timi school we no na eja e posting me de me ko kraba akwa sia na metra de ho e dibrevia me kwa e dru na ochi na wie ye ne sana na baba na bia mabre wa wono a ho yi krum ho na kruba akoso ebe ho na me kokoka abayo bi e ho e di ye abayo e na wo ho me ko me ba no aba eti dakubi le oha dese animbe anaju
be du ba ku mu ho na me ti se obi bo mi pum kokoko ana me ti waya wa kasa ana me yete na ko akudi ni pa ko jimira be koko bi etoro na ye eye makudu nkria na me ne wo ho no na enu mu no oba ene te se akasakasa kakra aba ambusha se abinchi na wo beba wo fremi na anaju si gentle na wo ba obusha afo so nyire ni se ne no na wo be bia na se sabre na mu wo fa afom so ba ye dia na no mi hu se di etiti na dia mi ni so ni se oba no ni pa boni ni bi ebesia no kwan so na oye ne boni a ete senka asem no akwa kofa asem abre Original man ba ya na meka se ubeba be bi sa brantem ana se fene di kra ba ya bituma ba na meko be bia na me ye adwuma no ti se meko ho no sa na ko ba bi timeti ana dudu ba ko o be dai no asa ko chi bete se me bufu ya de ibufu gidi ene obi titi abonje se obeko ene ja me di na chi ta se mere me di ni de ni tumi manenko because kobo 12 kra na sa kita breno da bena be fa foma obedu baby a wo firi bae ene wa to chenchira obeko se wa ba ne se menkia se wa frame ntino menkia se na me kasa dia ene ya dia ono so ebetra se nye obeko ene mi di nechi pare cho dumi di nechi akukuduru kwa ni fifiri baby na wuce da waye na ajin na anu waye itumi ne ti an konkusi nkuru ho timi so me yese ne me tsaya be fi enti me tsaya me be fi no be bia me nama me ban fi bi ewo ho na wo ban kuro ketu mu so a ya ho no ye ntowo emfa dan ho enti ekwan de da fi mu ni mfikira ye fa edeko ti enwa bi so na menam na du fi ba ko mu no chafi no papa na boleja na dia eye toilet ewo we dynamic edi ekwan da nfie no ne leja na dia ne ntem ena menam wa me ko Sompa FM menam wa na me ko na me na se je tra me ko se na papa no che eja na ne so sabe edu hu mi ano satiti atiem awurade ene jina ho na ze papa na abe na no he asate so and what you mean why na ze minne ni ya ni pass message na ni twema ku fi akoda ena mimi gi nkomo na afi bi na kuma eba no ho so na cha se office wo ye nipa boni na wona asena na ade asan be se dumienu enti na ona tika krakra na wona asibe ye dede kakra enti no nim se samaya na se no nim se nipa boni ni bi enti na no wote atiem eno dia ni ntimi hu adwene potin pa seven trade asa na wo papa ni tiri ebi aso se ga na bia no so ni hu ni mu tetiu ni tiri ye tie sompa ebi emra eja me ko wono so asa ku ya ga na bia no so na me de ni ku fi na me ko dai afi ade che ya no wa na madam fu ba ko no afreme o freme ya asante asama matia fa hono eni asempa na mse ade mai den o si nipa aseme de nipa na me ko fa ne da na ti ono ma no wo eja na bia so na wo ti atie mu a ewade ya mi gira o bi chance e asem ade no ti atie mu ade ha no ne sa no ma ade tie no nipa no de ne nam se wo hu se me sufundaka makwa kwaji sikedru wasa woso de ai wasi mi sufundaka emu hu me no mi sufundaka me metete me ye saka wasi kedru eti asem na fi sa asem no de wano pane de wakama krumo fon de obi ati me na mentie na mame bremu ansa na papa no wonimu wo kira no se fie we mu na wo kwa asemasi nua no wo hu nipa kora wo ye woni mabusiafo nyina
na me a me mum me de enam se na me papa e wo baabi na me maame so e wo baabi nti at times ya na me nche dan tena me maame kurum wa nkata o wa me ko be ya me papa wo no o so a na maba but ni mum nyina ena me so ohu me no me so fundaka me so he me se matare na me se me paboa girl na boxer ni ka me se me na me se atare to obi kama ye ka na madam fono ebebusa me sa to ni me kwa na model na me dabi entisa and I'm threatening madam fono and what age and ye krum ha bi se bi atini da bia age and ye edi asa se na papa pese oditi me shi edi sabre na niya kanyi ba ko and I'm the two ni se asem sei na ni pass me shi edi ato me so nenso me nyesa na ogu meni ma fi sanso no minti mi hwe mani ni meni ma fi sa na se bia o mi ko da no na me konko bulu bia e hu mi no na me sufu ndaka ene ode to me so se hu mi no na me sufu ndaka bia o mi enko na me ko bulu bia se be ya me ho be san na o wo ne ma ye de bodua wo nchen sa brada afi na na okope oni bra ba ma to mi kosia na me to mi kosia atom kusia atom snap ni braba se abie de ni pa se wonya abie na de to so sa na ayawre ho tem chato so ya na ayawre ho tem ne de brise edi le bra no na ojuju mebo de papa no ni sofo ho inditare te bia yanko na yanfa nko to ni sofo ne numanza no enya asem papa bi anka afini na mebo ni diana mabono na me bra ni gira na ntie ne ko ne sofo no papa no so ko matedis ibinti fa ni bi tuga na ko ne sofo no ene de to sofo no na sofo no ka se o de do me buke ni nya de ke ji o be freme ti o freme no freme ne bra ene ko tratie ye ko tratie no sofo no bi tu ne ni wasi ohu me no won ka be bia da se Sompa FM kindakedi da won ka sa dia na why me ne de ni nam susu kurum ha ati ni din be bia se me no me ye sakawa wa bra ono kwa so na mama mi sa we se no o hye toilet ne so no anajo no opie ba abonte na wo kasa na ho no opie free so ba abonte no ebe hu ni wi aba opie ba abonte opie ba abontra me ni gya na me tan buga ne ho wo so ana me so ni mu na me ade edi asem that is all him ma owo egana bia ne so ho no mu nyira no ha na ehu abona wo de wo egana bia ne so eti me tra na me so ni mu se ade edi asem ana no wo so enu gya o e wo se me ko na me so me ko fi ni ya ni pass me ti na mi twem ena akufi ena wasiyo edi honum na afi no wa ne kra ne saba no ma ne kura ejana bia ne subi ena me di ni twem kufi akokodae edi enu ati no se na tese se bi medical boss no wa se me pasa edi ya de ko sofo no ni na sofo no frɛ no no ena wo be kase ena enyo no abe se ni yire wasi abesa wai ye yire I'm see that times we will see aye no na we yire nsu ni ho ejini wo bi asem a wo ko ka kire wo yire no na ama wo yire no so e bi a oyesa na kata ni nyemu maame sa bre no so a make we bi 2010 ho no masem na ye ka no sisi yo na emra me share adwuma ase no na me bra panyi ba ko ho no na wo share aka so no ka no na wo nya bi nka tina ama one namba sabata ma ni kunya nkwanshi akora chenye nkopo adomanka o hire no nkwa ko ba sa na mi yete de bi sa de te bi ani tini na mi ya ene namba sabata o tini na pebosia na be bi ato ka ni bi amano
ɛna mekɔgye bosia saa berɛ no bosia mekɔgye no ɛyɛ 3,500 ɛnɛ 35 million 3,500 ɛwɔ Ghana Commercial Bank. Eti ɛno no ɛna me ne nyinaa kɔtɔɔ kaa ɛwɔ ɛyɛ Kumasi Tuame ɛna yɛkɔtɔɔ Hyundai Greece kaa me di kaa ɛtɔɔyɛ no yɛtɔɔ kaa no 35 million yɛtɔɔ kaa no bi yɛkura sika yɛde bɛtɔ diesel kura gu mu di akɔ no na ayɛ dene. Eti kurom hɔ no mu foɔ no nte aseɛ sɛ mebɛkyerɛ adeɛ no ɛnkyɛe esi a meba bɛkyerɛ adeɛ no yɛtumi atɔ kaa ama ne nyi adeɛ a yɛkyerɛ sɛ ɛneɛ ɛyɛ sakawa na meyɛ akora ketewa afei a wawie school a wahyɛ adwuma ase na wakɔtɔ kaa amanfoɔ afiri sɛbi wofiri yɛ adwuma no koraa no ɛnyɛ nnɛ ɛnso obiara ɛtumi yɛ biribi saa bɛsɛ bɛtumi akɔtɔ kaa adeɛ a ɛkyerɛ sɛ sakawa ɛna meyɛ eti ɛkyɛ sɛ kurom hɔ deɛ obiara te yɛ neɛ ɛfiri daka na nam kyɛsɛ ne soa ɛna sɔfo no ɛpaa me kyɛw na ɔno nso paa me kyɛw but saa tɛm baabi a wate ne gyina akɔduru no wobɛyɛ dɛn na watumi apepa saa gyimfɛɛ na ɛde akyɛe no gyimfɛɛ wei ɛkɔɔ so papaapa ma ayie bi koraa baa yɛbuhyɛm nti ɛyɛ ayie no memere da kɔsia da wieɛ no a adeɛ kyee adwoada yɛbu akonta no nti akontabuo no mu menantumi ankɔ akontabuo na mewofie nti maame baeɛ a wɔse ɔmu bu akonta na me maame no nwi aba baako na me maame ka biribi ɛfa akontabuo no a ɔsɔre a ɔsɛ sikadurufoɔ maame koraa me maame sɛ nebu firi no a ɔpaapaa ne so o maame nua ba me maame nua ba ɛka sɛ sikadurufoɔ ka kyerɛ wo maame ɛka kyerɛ me maame de abufuo ɛpaapaa n'ani so na ɔsɔre firi akontabuo no ase nti ɔbɛfrɛ me dɛm edi kamensan koraa saa akɔ papa nso asa akɔ bu ne dua na me bra na me ne kɔ sɔfo no ɔsa ɛnyɛ asi awie sɛ menyɛ saa maame nkɔyɛ saa sɛ mayɛ saa nso so a menyae nɛsɛ saa afei deɛ n'abusuafoɔ no koraa mpo no ɔmu gyi me nyi sɛ ɔmo yɛ agyeɛ di saa sɛ ɔmo atwɛn mo ntanta wɔ saa asɛm no ho asɛ wayɛ sɛ ɛte saa nso so agyae saa pɛpɛɛpɛ afei nɛsɛ sɛ ɔhaw ne atete a na mena mu no afei deɛ sɛ ɛnam saa trauma no ne saa ɔhaw na stress no meku mu obi hu a obi bɛtumi aka biribi ba wonte eti wonam a na ayɛ sɛ deɛ obi ka wo ho asɛm ɔmo wiewie ɔmo ani hwɛ nkakra obi ka wo ho asɛm wɔ akyi eti ebeduru mmerɛ bi sei na sɛ mekɔ baabi a mekyerɛ adeɛ no a sɛdeɛ na mesi ba no afei na ma me mma ɛhɔnom saa ɛna sɛ meba ne kurom hɔnom koraa no a meba a sɛ na mesi pie abɔnten ne ade no na mempie abɔntene saa bio berɛ biara no na mehyɛ dɛm berɛ biara meba a mehyɛ dɛm ɛkɔɛ sɛ aha me kafra saa berɛ no mu hɔ no woyɛ obi a wankasa no wabrabɔ no sɛ na wobɛtumi aka de afa wankasa ho nipa so bɛn ɛna woyɛ aberante a wasi so na ɛdi nkan no kwa ma mimi sa saa berɛ no a wotɔɔ kaa no ɛma nsɛm nyina sie no wadi mfie bɛɛ sɛn saa berɛ no na that was 2010 na mɛwɔ bɛɛ 25 years 25 years. Yes. As a sabla no crown, me de many boy say, Cronkuma monoji say, Wabodria for a walk or call for a cassian son, wetting me out to Sakano. Now, Umuno arguing a woman. Now, I for him a 4 month or car Sakano, Wakula. Now, say, I'll buy a general Quajabesiaka could talk Cardiama Unia. But I was soldier and once I won the answer, Nantina won Nantinno. And a man who accident and co winning to a Kawakuma Sabuano. Now one tina sidin ya onye jumanye.
saa pɛpɛɛpɛ sɛ adwuma no a ɔni nti ɛna ma no kɔbɔ ha na wakɔbɔ ha me nso meyɛ adwuma na mɛtumi ahwɛ ne nua ɛne nam basabasa ɔkɔ ha kakra ɔtumi kɔgye obi kaa ne agye na ɔmu yɛ sei na ɔyɛ sei wei sei saa da no sei a ɔkɔnya nkwanhyia no sei wafo kaa ɛkɔ kumase a ɔkɔ koraa no obi nyi deɛ na ɔkɔ akɔyɛ wankra deɛ tee ya no sɛ yɛnya accident ɛyɛ nyame adom a ɛna ne side nso koraa na kaa no ɛde ne kɔhwee nti afɛte ne nsa koraa ɛnti na pɛ sɛ akɔyɛ awerɛho sɛ nti kwan biara sɛdeɛ me maame ɛtumi sacrifice yɛ ɛde na afuo ɛsii kam mfie ni maame wie school ɛbɛyɛ adwuma ansa na ne battery baayɛ no mekɔ akotua saa ɛka no balance no agye wotua no nyinaa o sɛ wode tea press no a wɔsaa sɛ wɔgye 500 sɛ deɛ wate ne nyinaa no sɛ mfienum no nyinaa no wate de ne mfasoɔ no no aha sɛ ɔmu de tea press no a ɛyɛ years no da so 5 years ɛna ɔmaa me maame 500 years kane tete no 5 million eti sɛ wɔyɛ ne saa no na wasaa de interest yɛsi ho ayɛ no Ghana woba nkuro ketewa mu a saa pɛpɛɛpɛ na wɔn nsɛm wɔ kakra ne akratefoɔ na wɔn yɛ no wɔn ama 500 bi na ɔno yɛ pipa na wayɛ no 1,000 Ghana sɛ wagye ne sika 1,000 Ghana ɛna ɔde afuo n'aba ne sɛ ɔnte no for 5 years meanwhile ne so na yɛ 500 bi na ɔde ama wo edi na wɔsɛ 3 years time na wɔsɛ ne koko tua saa 1,000 Ghana no ɛde ma papa no sɛ bɛyɛ a me maame bɛka na afuo back edi ne kotua 1,000 Ghana de ma papa no na mede me maame na afuo no ɛde ma no edi na mekae berɛ a me maame abrɛ ne mpɛmpɛn so a wɔatumi ayɛ de ma ba abɛduru na ade nti na ne wia ɛho kyerɛ na wɔsɛ me ma ne wia ho kyerɛ no ɛwɔ sɛ me nso metumi boa me wia ɛbɛtumi wia baasaa no akoma pa a wowɔ ɛna ma wo ekɔ wie saa wɔ haw ne mu maye misa o Mr. Asante wankasa no oni peso ne sɛ na woteɛ woyɛ obi a opɛ ma kakra opɛ nsa kakra wabra bɔ no ana woyɛ enipa bɛn bɔyɛ nkɔmɔ kakra Sompa FM ne yaba ma asɛm deɛ de sɛ me nimba bia me free bank no tɛwifo sɛ nfra ntomago a ɛyɛ ana woni apitra gro baabi a me free bank tu sa kɔfa ma asɛm de ka wo bra ho kɔfa nsanom de ka wo bra ho a abusua ni nyinaa hɛ abrɛ no na abroya tini atete ne mɔwure mu de apagya wa waba bɛyɛ abusua n'ani sɛ wɔntumi a nye bibi pɛpɛ bi amfa amoa mpanimfoɔ ne wɔn a wɔn aka a wɔn wɔ akyire bɛba a ɛpɛ sɛ abusua no sɛde wɔn bɛdi ya wɔn ho paa eti sɛ fa nsanom nsaborɔ mmaa asɛm ne saa nɔɔma no deɛ na ɛnyɛ adeɛ a ne wɔm koraa sɛ bɛfa ɔbaa baako sɛ me ne ɔte hɔ a me ne ɔte hɔ menim sɛ wo na me ne ɔte hɔ no eti bi ni hɔ a wonim ebi wɔ hɔ nso a wonim sɛ mebɛfa akɔso a wafa ama wafa abena kasɛm no yɛ ho eti saa na ɛsɛ ne nyɛma Abusia Sompa 106.5 FM Accra Sunie Mọborọ Asem dwumadie na abrewatia me ne menua bema ye frɛ na Asante ya wono ɛwɔ Eastern Region Kofodua Mpotem ho na ye bɔ nkomo na re wosɛm ne ntam kɛseɛ ya wɔkaya na ne nsono mu etwa ne bibi ha ye no ɛne sɛ akwa na kanchema kwa na jodon na kanchema besra no ntiase enye adwuma wo kwan bi so nti na bufu aba na abaya ne se wo kɔ ne nchi na mesro menko ade asa bibi kɔ ye okwan so obusuafo ni me they will hold me responsible nti no sign beda ade achi a wakɔ abaya ne se da emaya no mi so kyerɛ mo ho pa o awo bo bi fie nso a brade onkra no wonwale ho onkra no na wakɔ akɔfa asɛm we se nyina ba dan ya wo twam obi hye ne toilet so sɛ anadwo bɛto wɔ no hu bo akyekyere no na wɔhyɛ toilet no so a abranti Asante na sɛ gyekyerɛkyerɛ ba ɔteatea mu te sɛ deɛ gyata bi ba bɛkyenawe ade akyɛn a wɔde kɔ akɔbɔ dawuro sɛ abranti Asante ohunu no ɔso efundaka
wabɔ kwatere kwa na ayi asante sabra no boxa ne na na ya se no wabɔ kwatere kwa nso aka na wohu hu ana wohu be ma na asesan Debbie. Me top no wa. The top no wa boxer ni kana na me de pa the tonu pia na che me de pa the tonu. Senye che abonti anu okokra na sabre na me sheshe ti. We so okwa abonti o so me fashion t-shirt. T-shirt na me she wa akata me na ho the fans be ti me kutuju. Ya shirt no wa ti me kutuju. Na me she me mpabwa. Edru sabre no ede wo ko situation bi mu ede aba ade na ede bre wa bra ba hu se nka ede wo ko sey mu ede be ko o ha mu pa se de na mi ka karo refe abusiafo asia ye busiani ba ko afiri mu a ye bu akonta na me ma mi ya ti mi gira me ma mi eni ede so respect no se chaka wafo because say we be to who me say me should that na sabre no so na sakawa so abeba so no sabre no so na sakawa no so amanfo say sakawa no me hu sakawa ti eti wa o de he ateti a ni ami ni kura no me be fam na me ma me so ye sa de me ma me wa bere wa wo dwene ne ho na abrewe apetie edimira o so hwehwe abrante na so nyi ye no na osori di free akontabu na ase edi oba fi no netes ababa ye ni beresem oba ye se di uti ni kasa eni adu ni shukura isu na mo se bra be hwe me de ma ha be hwe ha e wuni mi ya e da ni si ono be fi be bi kura me dia da kenesi so hwe ma wo bi e da ni wa na go down the man ini na mebra no tilisa sisa me no man sa tem kusia ne snap na me di ahye mempa eho na mko yi na mfe me bra so me enko ade no na asa akofa another issue abakra me ko ohamu abroa no so ko ohamu yanko na me ko bobra ni bia to hu me no na me sufundaka e no de to no so se me sufundaka dia ene nana no ene na me bra me sa ye ya na makuma cha ba for it one day dia bona no pese me bo mai no future wa se sofo no aka sem na mama na pa me so no se wa ka me cho kra be bia e dia koduru no ntimi nkonko sa ho nkonko duru ho edi e cho pa no de wa pa cho no so se nko ba bia ni ti na enya ye busha fo kra no e bi siri yi edi how man yanche ya ne ubewie ya nkɔmɔ twetwe no na watimi akɔ akɔto awudwumadie so adesua bɛn anase ya kase ya tiefo ne ahwɛfo takwafo tieo takrade fo tieo dɔma ahenkro fo tieo afen kranza ene tachimanfo nyina so mpa mfidie na twa ho ahia wɔn mu tieo ɛna akra ha senom ɛde adesua bɛn anase futu sem bɛn ɛna diatu wo betimi ɛde bi atu yefo yo mami afutu kakra me de mani se yebi kai se nante ba no ya relationship no na ipakro no eba wo honom de bia abiasa na se ikra na abotre na je wo ne so kenka me bo ankufu ana nya abotra ka menyene se saa ntutu we a to me ne nim da se ni no enka ebeba ene ubeka sakra abieti a na nka no dipa no akasa na fi no ye mesa seka service bibi saa no de ekoso wo empata pata mwanim guasie ni saa no ma no na mesa se ba saa na ni kwa che wo de koye nsanom because be a wuyi bibia woman bu abem say ebia a modern bar may bo so opportunity bi so wait ma jeboti akati bi dia hye say bi uduna di di ma na asa bia obema no bu abem say bia e bia wono mbeka say ba kwadi sikaduru ene saa no ma no
eti ka futu kakra me de be ma se only oba ti ho anaso relationship mu a ya yenya abotre mama no to mu brebi a obeba yen Sompa FM ya gonkofa atemre yen na afi nso no se wo bibi anisi abi hu bi wo wani so na enye bone kwan so bia se bo se bi na beji bi aye na se wo ye na oni se ebeboa wo ko a ma di amanfo so beka etu kwan ko so le ye de se wo ye. So I know na Auntie Akosua go any year Asem we say wo Ghana today eso. Also do not react when you are angry. Ebufu e dam ketua. Nti se obufu na se wo react a on se na ebufu no ba ne ba ho a wa mo na mane ni nti no. Ekofa ebufu ni ba na akofa ensem we say nyina nso so aba. Nti se nka se de osika no kana no to mu na ade a chin ye wieye. Ena eno adia wo ye ndem sire odo anajo abeba ha emma ha anajo sa na afrem ne hu se bia me wa ha wa boye nkomo ne enipa no na wo ne me kasa che ho wo kasa besi na ase wo hu no a me na sepo kakra bi hye ho wo se nipa ne ho eya wo ta hu no hu na ya na wo se de na ba wo tirim ke me ko mi krum ho no ma na ke mi hu na ya na mi hu no na se bia woni mi bu sa ho ana so ni mi ya so di kra na e me ten ka me fa mo no kra because ade wu hu ade na o ko ka ni pa de ka de wu hu no o se bi ko ka ho to da se na me ti mutu so na se udi me ni na me sa ni wa bi se me fa mutu ni piano to be bi kra but ya na ma je je bia me ye ta wa na police for be What's actually wrong? Yeah, I'm a gay police at everything. Need family and question. Where's our camera? The mood to cry, I say, can you crack? I'm the piano to very cry. The enemy be out there. The enemy is police for. Say, what worry out? The pastor, I know. Ama wan kasa wasi ufia utim wati mi ato kasi ni bi aka ho Mpacho ano Sompa FM yankopa da Roma ene ntitia e de FM no nese ya ni da hon kwa aka se ubeyi bibia yo pese wo bibia no obetumi ya na mera adom me tifia me ti ne branch me ka no akona ni kura no da so de yo Apa masembi o ka sembi ono so anam amwa me so me de boa ni ntini ene ono so wasi fie kama ono so me ne ma wow to me ba ni bikra no o ka bi se me ba no bi betro SSC SHS exams no afini I Osha Proverbs wa Proverbs 30:10 was say ni akwa ho konkonsa enchire ni wura na wa modua dua ba Bible mu oye obi ade na sey ne ya obetimi abodua obewu anu akeka nsem ade no wo hu ye wose mehu neti say wo so hu ye nipa mu wo te wo se jana isma men kanesa OPF fia banana osuro dada se wo ne dan ya chi na ne toilet wo ono ko apia banana dwunu sura be kura ba bi na yogu ma ade ya so behwe wanya wa odem onse ana ma yide meja we sabre no 2005 no nso a ewom se na Ghana ni bi na banso na mark sesa David no ase draw kurase na kurase ni yo ni wo no ma bi kura timi su na oyem hyehyw yesi bi e bayifo no ma sasa abayi Mr. Santi ne wona na ekwan na nnua wo wana na no obenwu na bukakra unse hono ya no mu gidi abodi so mantem entia it is 2010 2010 ana baby ana ne toilet ne wono so na bia kuku na yiri ni toilet wono akasa petu okura wo ha kura betimi aba abaye usuro na anu ekeka nsamade no wo hu ye
wase ayi atro sem atro techrema nyankopɔ kola wachi nokre eni uyonko ho konkonsa enka semu a enimu emfa nto nipa so ba me de se me emfa nto so ma ne nye ho wo ma sa asem ni di wutiri mu dem na wo hwe de wo wanim wan hwenchen na wan tie nsem a ne nkofo ka no ama na emu wabem ka sa abrenka wundru ba bi a wadu no sa nipa no ene na bra boti sen ono nso atimi atoto cars ne bi apam dada se mi misal se enipa no kola no se na bra boti sen na ni mfie no so na sa abra no mfie no wanyini kakra Sabre na when one hanu binya around 40 years beyond hanu binya. Nani aso no kura penyi. Penyi, the no atina wa timu no. Eno ana oda so timu e timu. Obakoso atana. So no atene maami ana ne papa fie na otimi si dan kwotena mu na otu kwotena mu. Uha sa apeke. Ma yemfa wonsi ase na ye na wasese ne oje brani adaje ene ye che wabrabo mu nsem ya fa adesua pa ede afri mu na sane wa wasi ahye wo hunkra mu wako wanim nti no pem kɔ wanim ene padodo na ewo wanim enti no se wa masa bre no mu wabem nsem esisi ye ntwintwa wana mu ne watimi agina wona so amegidi se wabeche ye beye afoforo nso nkunanhye na nsem bi etesa no nso no mu ho a wono mabunani chie mese pepes wotete ka mu na wotete pepes mu na enframa hu na wugye mu na kwa wo beye de kura na wasa akosesa ni nyina wunya ni nyina bi anu akeka nsem amanfo eti ye rami afa wonsi ase no ye besa akasa bi mu wai Beta cheyo mame ene damasepa noche. Yes so. Yeah. Obi abechi anu ana. Me fa kwenye isinti ame mame. Me mame Akua Yeboah Asiamah de ubia echi ame nyame ntone nkom mame. Ene brawa bre. Ene tempenswa otime di mababe. Pana o je no ho won ka bosi anu nso e nso ne life to say. Apam se de mama de Coco Cratch no. Coco Cratch no so e be atie no se etie no saade no mo meka no wono so obo fom kra e ko wi atie na fi taxi dada bi na odi adwuma didi ya areho sabre se taxi no bu petrol na petrol ni tank ya bu petrol ni etizo bu galo no de asi engine baby engine wono na wodi ay katrako ji papa re de ono so na bra ba sai kra nam esisie ni nti wati sini price ne woda form team bro say ye mo aduma no oye no because baby petrol si engine si je beto machine Oba kwenke tu emu dia sano manano muyu. Enokre. Aduma kwa 100 million eche obedia 10,000 no aye 20,000. No yes be atoso. Enti we ya to kwa kutua tito 20,000 ekoko mano. Ansano the wefu ama so ati mfie dukwa na aka afi ba kwa. Tito dira ko mando ati ni nyina we ni kwa. Yes, anya owo na epam waka wasa owo besia we nya ade a na enobo ache watiti ni moremu ahwa wo sei na se enkaefo no okra bi anko obema wo brother ni bi ama wado na wade ama na wanya homobro bo a wo bra na fe de se wo yesaka wasa abra no so na saka wagina musa no yera ya besa di nkomo bi ma ya na ase ne mfaunsi a me pache yo me so da matepa na misha okay yo Ebusia yenua bema ya friend Mr. Asante kofodu ampotem ho na kosem woni yen eche ni Jerry simana yankwa ye ni mo na ebekọ afrefo no so fast ebi wakra na bi ato no famra na yentie bi they say in twato so ya nsem ni bo onze na waka na asemi ekwa say papa ne de no eni ni de kozisi ni situation abe kan de nesi ni what I say ya experience with that me am my experience with that
But I say, you better can't some night to say. As you know, can only say intro no chow. Yeah. Sompa FM. I'm trying to know, sir. And I'm friend syncretism. Mixing truth with lies. Wonderful. And what can I say be? My experience with Dante, meaning the organization, the organization, see, we share Papa Nana and said, baby. Nyeni bibimpo. We call am mona na fa moto mono. So to be penny when you uncle be penny higher mo. Say nyame uni nyame seed. Nyame aba wo mu a. Baby aside we do ba ko dru na no kre. Enti the oka no enokre na yetwa intro to so a nyame aga se na bedi wa se edi 100 years krampa God will vindicate you. Yeah. Okay. Okay. Yeah, that's it. Apam. Mame. Belinza. Baby nyame dia bedru ni we tete Leicester. E say dey ye wie ye kwa frefo no so. Na de ono nso wo how it is an won famra. Na bra wo bobo we su no. Sabre no ko nkuru nkuma mu a wasora homachimpo e kwa akotwa edwaka na wo so de wono ma eso aso anema yi eso abi sa preti ni bi no. Ebi hu free kira wo so fundaka. No di brike dwane. Anti na du ba bia na ye ka se kuro nkuma mu tena no yare no. Yare ekwan bi so no. Atapam to the bia individuals who have a deep understanding of themselves. Nipa bi mu a wo che wo ho ase ekosi ase ana wote ase yie are less likely to be swayed or affected by external opinions. Okay, Danemampam. So Danemampam wa bla bono be kontem. O kontem ntie de nkofo ka. Ntina man wanyini a ne ye kan bia wamfie. Enti sa wodane aboa mampam a. Fa ne sa waso asi. Okay. E ba sa kontem wa brabom. Wa wade na wo mu abehu sa wade ni gina. Esan sa ukunu nam ha bia wonte. Na wate. Wow. 0260196064 0260196064 0260196064 anase 0260196065 ni nyina ya de kro ekire ma no nko ana 6465 0260 1960-64 and 0260-1960-65 0260-1960-64 0260-1960-65 yedi bia to so pen anase bia senia enkofo bi ka ho asem bi mre bi atwamu ha wo de bre obi krampo nam so aye sadwam no kre apam nam sansen we say so awade ekura no wan hwe ho be de dia maw go bia no wanya odofo wo say kurom ho yes enso no wo koi na ebia ne sane maame ye de koyire ne wo ayi akontase wan adan ya ayi sikadrofo ebe den wanya oba akura mpa wakoma pe no kurom ho na wale sikadro nso de ya ayetati hia dro de ye nti bi da ada bi 0260196064 and 0260 196065 Mọborọ Asem sunie na yenua be ma no na kosem na rewosem ene one yen aba beche no onsu betimi afre na wadwentre wo de abama adwoa wo UK wo se waba Ghana ha se no mo follow yen da se papa bebia wo bia oba tampa ye chia wo ena maso fire nso enso ewo UK onso ye chia papa ye na ohene na mensa jebi enso se na show ye da se nyankopon enkoso ensure na onye wo adom apa Mọborọ Asem obi pese ode na asemba mayenhwe 0260 1960-64 and 0260-1960-65 mofa ayiba akonemre me pamucho Yefa 0260-1960-64 and 0260-1960-65 na Mọborọ Asem yeso yo be kunafo anase be me kunafo na se bia yenko we ho ma hello
Good afternoon. Good afternoon, Pacho. Di baby akasa free. Thank you, George. Madina. Madina Pacho, mo afidie ne nkofo ma yentie wo ye yetie wa. Sompa FM. Hello? Yeah. Brother Pacho yetie o twu fra afidie no me nkasa yetie o. Ma twe pa na Asem. Dio waka wadaroma. Yo, every pa na madam for pa me koba. One day no pa because no you pay ya koya. Ono ni mi ara ni jama ko politika. And ono ase o do ano pa ni de mi be ra ko politika. We can bia madam ko na nti ko police se for 3 days. Asana e jae. Ebe si ne ma madam ko ebe si ne on mi kwa nkasa mi. Ebe the children of me, I don't my own say on Linian Lecopascal. Yes, and chat to so nebino. Yate, Yadase, my young fano, NCSA, 0260 Subetimi Abaso, 0260196064, and 0260196065, 0260196064, 0260196065. Upon Mọ́borọ̀ Asem ọbẹ̀ kunafo ọbẹ̀ mẹ́kunafo. Anase ukura success story bi. Ebi kura make wo de ayete se papa na okura atayi ka no. Wie ye de ne kokoto prison. Ne mechanic anase na driver. Ne mechanic. On de no nim bibi o ne taxi driver bi na bribia o ye ne car sana o ye driver atayi no. Yanko hase no momra. Yanko mra sese. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, madam. Pacho di baby akasa free. I'm part of the family, and I was sorry, because I see America. Okay. Madam, if I told you, as someone okay, me try to maybe not because now I'm gonna yank my son that they came. Mammy, dear, now, Nebuano, as far as child, but you blew up everything, so for chap and the bottom of 1 hour to 12 baby. No, and for Kotoa, or Mammy, she. No, yeah, Okotoka, and Petica, maybe I say, Mabuano, and Mamma, Nasa time with you about 45 years, 50. Oh, Name Buano. Na Nema, Natako Okotoa, Ben or the buy. Okotoa, Ben, I'm assuming come class, it's me, Okotoa, and Namde, name Mamma, Nigeria, and the far cap, I'm coming class. With the Jua, Nikin, the Chrono, Brona, Nikin, the Bias, Yama, Minica. Emi was here, Mammy, cool. Now, Mamma, I got an no fan, Mammy, to fee. And I know fan say, such a minimum of bright cheese, and I was sorry. Oh, it's me, yes, I know facility tap. Or the could say not never no, or the could say, schoolboy, I make school. The school for credit more say, Mammy, what's your own? I'm no SS. Hata my SS, me who's your own, my king, I say. I feel you, just any trouble to call him soon. Mammy, my police for the farm, police station. And I know farmer, every year free. Other police station can say, no, oh, yeah. Which you know, or small money that is kept with them and Cocotoa. You need 10 persons, you know, and you need part of the Isaac. I feel Mammy, Mammy, Papa, and on what the secret church and say, see, I find out not anybody on fire, but it's just anybody who could do. Anybody on fire, and I could see 1, 2, they are quite a can be called because of Sadam. I mean, you could snatch profiles canon and give me the name. You could be that. Many mamma and I want to tell you could do so. Yes, Mamma Yama, and can be called so. And I'm a kind of 2 miles. Christian back, like saying we are here. We did 2 resign back at Jamaica. Jamaica, like I no, to go to Accra and no farm America. Wow, she. Any phone, Satan, whether from 4 years by any corner, or toss our phone come and listen to fire. That phone, near 25 cities, that time, 25 cities. When it was phone, the Cascano, Edico, Edibacra,
Eba tofus. Onkoma na de ya behwe na ekire ya befro na wo ne ya che. Na ma ahodo ade okomo trauma ade wura mu nyina da. Na onso abehye ade amaye ebusia onso betimi abaso ya da sepasa of 0260 196064 ana 0260 196065 0260196064 and 0260196065 and check your best sorry adjust now for golden country Professor Abochi etime edi ababedan woni brother Patrick ene the omode bano ano edin and notice how your be kunafo na say apamso a successful person why you're very successful in life. No, correct. So what shall say now? And successful. Upon low key, ya offer munyina no, and wabenya high key. No, correct. Ekita. Sir. We free ahuchiremu. Aba beto odemu. Sir. Anasa we free sumu. Aba beto ehaimu. Anasa we free ni sumu. Abeto siriemu a. No, correct. And ubeti mi akacha foforo. Sir. Na obonso di ashe wo mu. Na we free haimu akosumu nso a. Beka. Mo. Ni nyina. Ebetimi aboa wonom so a wonom ato santentan ni mu na wo matimi afiri mu ene ma ekoso wawade mu nsem ato ape anase de wo fam ada sister Akua bai wo se mpanatwe fun bi ode ne ho kohye mu ono ahu sanya ade e beboa no be ma eduru mu mamisika na wapeto ne wagyan okwa ne koye ya no wasaba na ode ne litro no me ba anasa won so kwotena baabi nkofo nchen ya tenetuo ya de wa famu ya pa wa pampem ahye woden anasa de na de apɛ yade bi ato amanchene wo pen yesebra na beka na yentime nko yenime no nti production line na obefrɛ no 0509 438 463 0509 438 463 0509 438 463 0509 438 463 yo and I'll say kromo yi okra se mbeka ne se na 050 94 38 46 3 so I can be 050 94 38 46 3 Mọborọ Asem ahoma no eno ne Mọborọ Asem ahoma na yentie we say embra sesie na yenhwe na yenfa aseda Emma yankase Maame Akua ago aboaje woni ne ye kendi for Mọborọ Asem woni di ne mafia pam dada so okaye ho Mr Jeremiah Samson enso ebo ye chidom den kadwumedie ne ho bidi di Oheneyere Maame Akua Yeboah Asiamah bronya Maame na August ne systematic process social media handles no wadaroma ena wutimi hwe yen Facebook ene YouTube na anti-kwansema admi papa all angles production team no na America is a fiase no mo de doctor ni wa ono na ewo ho the assistant chief producer pa ma yenda no was oba corporate chiefs na ho fe ene ni suban ese bra Patrick enso yeda was Mr Dave any school fees enso yeda mo ase adafo pa radio ene sompa efide hudo no nyina tachiman afen kranza ene eye doma takwane takrade so yedamo ase yesori adwaso amadwumedie nkaye no for golden country Professor Abochi aba abeto so yedamo ase amamonitia ekudonto Hajia special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wedding akese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma